Mamema wo akwaba Enfemra is the king TV so na ye abaiwa bia ye wo ni nyina se bi no wo adwemu yale nti na obi kra ni ndampo se obenya bema kra ene no awo ama bema bi aba be pena ma yisi a no na wo emma polipoli ennan a enya agro na yisi ane ma me so ont na ne to so ama obefa abofra se odine ko ayarehwe na kosi so odi abofra ne koi asori fie no ontu ni nan enko hwe abofra ne da na etwe enti no nuamum yenkotie mu nsem emra nansa na ye bekọ no yendi kan hwe ba ko bi nso ono nso ni kruhu abufuo enti no atam ne charger e de asie se o mane charge ni phone kra mfem kwa asole nkoka nyame asem enkyere afoforo ma afoforo nso ensa try enti yendi kan hwe no ansa ne yakohwe abaiwa yi edie onyina sitiri mama ba cho charger ho say charger ada sofo be fa charger me fama me charger me fama sa de bu ya mu ye mo bo mama ba cho charger ho say charger no na me phone no dia o se o ma me mfa e phone charger ba cho ai o ma me mfa ni charger me say no e na me am to me de me dia no so de otimi fa e de charger ne phone me nka hwe o sa timi kwaje me nyonko ba e phone e de charger ono no e de na o se me mese no ono de otimi kwaje ne de ensai e na mba e na me sisa ni nyina de sie se me so offer charger me fa ma de esa me ma no so for me o charger ye evangelism so for the charger ye evangelism as my first e na me fa ma de esa me ma no e fa charger fisa me fa ne de a o se mese no eno hu nti na obeteme wo meti wo na obeteme wo ni say se me ma hwe bibi ya do de be me no me ni enti se bi ofie ho e na o say so for we read the order by wo tata no dodo o mo obai kura ni nye obai kwa de ne ba ya wona ni ntrase ni nkomo enti wutimi kwa bonte ne nkrofo ko di nkomo na obai ti hodin enti de o ye ni de ejai na nye se no ayonko fo so fo no omo ye asema sister kan ye ni na me kunbu afu oni sister no ntokwa e wo fie honom enti atade a me kunu di pie free fie no wa ma fie biem aduane a me no ade a kire so edidi mu kwa na wo twini na won fele me enti me na me ye de me fele no me fele mbusan so ohin a wo se baby o de me pa ye den ana no won kire me baby o ena wo dwane ja me ne me ma no ti e che ho bosumi mienu ni o kwa wan si di kura wa nya me ne me ma bi enya nkrofo ne hu me ma ba okuro de so o ma ye aduane di a ama part page and phone na me hwe charger kure phone atumi egu ama part charger benko ante fama no me pese me hu phone kra ne charger no so for ko fa charger ko charger asema tam ma me de asie page na hwe phone we charger page ma hu no phone we charger le ba so ai utam charger sie na say mo me tamo yer kwa dano na sofo ba ko bi so ho obe ya sole na o ka kire sofo no nti e dano na me sade fon e charger ne ma kina mo sofo phone dum ye o de charger ba charger kwa na ye sofo phone no minim say ya wa charger nam se utam sie ya ma e ha sofo ma o de ko to o sofo bi anim se mami bi wo fie ho pese o charger ne phone na me yire boapa so for my me boapa watam charger no dey say me ba cho ma na so for no eje charger no de ma you na hero eno eje ma no ese nyame adwuma na hero na de akoso so for sa phone no for charger in charge ne phone or they charge obi phone or they charge obi phone evangelism or they obi dia no do ye ba me fa no do ye evangelism or ko asempaka what do we need akra manyame what yes e bi enam charger na ne phone na dum no onua no charger ne nko ne be won say o de charger ne man wie na sebo ba o say o ha no anamboa me ba cho ai o say me o tete o se me tete na make us ntinye charger ne nko aso e na wagina anam charger ne so ba bibi wo ho ma na akasa ba ye ntem na ko fie e na omo kokan e den na de akasa ne ba ma se wo pia o mafie ntem e na oboma ko homa nso a enkwale nsia mo 20 cd na so fa be ye adwuma 150 me nya adwuma bia ma mi kodi watumi atena se
Enyinsa aboso me nkron. Awo makomako nsia. Wonya adwuma. Papa so adwuma wo ye odi sofo. Collection senku na ebeba enkwada nsia. Tiasa pressure ofie. Enti na nya adwuma. Onyare. Ma wona mubui. Enna wo bi ye bubu ani so ye adwuma. Denti na wonya adwuma. Now TBC house. Na me dis of mama nko a. Wonya hwe. Mama pa. Na wa yire ho awu nsia. Mama pa cho edubu ni pay ba kra na. O mama hunu. Na wo pay we. Na so ma pay na no hunu mo. Me da me didi pa o. Say me nya pa bi na obi frɛ me a. Na makoye. Me koye a na me ama sa da baba akonhoma. Na odi na maja one nkwala no. Bi wa kwa me no aduan kwa me kra no. Me nya bi ni. Me chama o mo na me de komo ada. Ti wo asofo we mo de akoto sofo abusuafo anim. Me pa chwa ye kwa no boam no. Ye de akoto abusuafo anim. O ma frɛ sofo na. Me pa chwa me ni nyina. Munya mfiri no boam. Me pa chwa. Ni se bom kotodwam. Me de akoto abusuafo anim. O mo frɛ na. O de ne meba, o cha meba. Enso wo ma. Kache se charger na fe kwa do de ache no. Enkwala nso nyina nko. Me say kache no say Passimos sorry ben living MTN number you are calling Sampa. Please try later. Ti asompa for the discussions them say kokoro no beba ye de osofo na da odwane ne kwesi da ho ne be ya sore o mo de sofo foforo ne ba e na o ti kwesi da mo ye de ya sore o mo ma sofo foforo ne ba be ye na tse wa ye na dwen sa o ma hobio o ko an kra sofo foforo ni to mo so an o se de na o si hu so sa ba won ware sofo na anya adwuma. Please try later. The MTN ti ade nti no hwesa be no wa ho ofa kura nti ba ma na wa na wo ko aware no se obedi sofo maame a nse menya adwuma wo so ba ma ehia na ya adwuma wo kama ba no se na wo ko ware sofo de a wo se menya adwuma collection ko se asore ma no yento yento catch us off so pacho baby o so ndi ompie mo baby o so ti de o panic chew mo fra makomako nsia wonya adwuma wo ko no bom ho na obetena me maame ho maame no obetumi ahwe wo de kwada nsia ye drop so ye nipa 15 ye da ba akum nipa makomako 15 da ba akum Edim. Kabe be cheso for mama. 5 months no kwara ni hwemu no ye dey. Maame na emomo aduane di. Omo anopa ne anwumere nyina memenya adwuma bia. Calling is currently switched off. Say wako no boam 5 months. I say we adwuma. Enwo so tinkyere mi o. I say we adwuma. I won't go for would bet to me a cordon kitty be nya dokra banche crowd bet to me a code. I saw here Juma. Cross ade. I'm a part of it too. If I say you ma. Me achi na munti no. Na me boa no. Me jibi koton a na jawa ma me 10 cedi na me de ayeduan amankwala no. Life. I saw for Nija come and say. Mama me 3 million. Every sampa. Living there. Living chapel. Calling is currently switched yeah, ma say. Please try later. Currency, how come you say? You are calling is currently switched off. Hey, right. Yes, yeah, rehu. Ya mususu ngo. Award there ye. O se mpo anu anwea ane. Ye. Ba ya mususu. Ya. Anansa o se mpo anu anwea ye. Ya jitu se mpo anu anwea. But ya mususu. Ensia uka ho 7 ono so ka ho 8 wo a wonya adwuma nya ho che na adba babeto empano anwea no so o heme a ho che sisi a wani ye oyemiam tu se ni so ye nani so ma araho so ekum sunsun di adwuma na obetumi aye man pa cho minya ska ka me bodwa bia unyi masem no me say di adwuma e na wo betumi aye me kwa koton ko sia jete yeze e pa cho minya 5 million kure betimi ye be ma 1000 cedis yen yan ka se be ma 1000 cedis ye de so wa hwese
ubetumi aya what na me che na say yeah adwa de hu ka che say Ghana export sika no kodi ye di ni chempali okay then I don't know pacho masem nyina ne say ya wadaro me kwa ga me chichiri bibidi eti de me hu ya ne say nipa abochenku ya me chichiri bibidi de manfi enti menana baako no so okokurum enti oduru ho no no so gira no oduru ho na akodai Yiri FM 100.7 tane nche no akotoret enti menana hunu ya no ma akola ne so eno ho no be top pampers no de ball no enti de me hu ya ne se wo ba na kora no bo no ko wasi akua am so frɛ me akua som na me to selak na tete man na me ba me kokurum na ba enti me di am tete aduane ne ma akola ne wie ye no afei tu de ne so tete no na afei wo pene ba ena o me kire ne se wo wa ha ena oba na mse akola no wo ha afei edura nwumre no me hunu ba bia wode ne ekọ na je se me janu a o me busa na se wo se wonne ne maame ne te na ne maame apam no enti woni akola yi da Pentecost a Sunday nim nam se na wo da ho ba bosumi se wo se da ho ba bosumi be mienu na ekoro nam se oh afi odi akola ne ba ye no hu nam se onwale no enti ne hu nam nyina gunsa ena ntontom na sa we no enti wana menana no koto de to ba se ye fenwa no koto para se ye mfa mane no nam se da bia asem we de obi de hie no no meteme nye mfa ntra so sa enti agya me de ba be dam na maka bia mami mama watumi ache ba bi ofri hen aye kesi me fra agran wi amase ka go mic ni mami okrom ne agran wi amase o ye da ba kumase ai minua panyimu bi na ebe ma me be fa me no ka kire ne se obesa me yawe obehwe me yawe nti ode me baaye no de ode aya ode ye me no otimi yi ni nsa ni ode ahwemasum ode brome Yiri pa ena ayi asofu me koda asofu fofo ne aso dem ho nti asofu fo ne be fa me ko ho na umkopa ma me a che se ade na wo brome sa amama beda na bontene ho ena nti ahomachin ono asofofo ndem ko ho kopema ma me achew nti opa ma me achew na mkoda edem ho nti ye me dadem ho ena asofofo no ma kache nse o mapa ma chen wo wie dia ma na de edem ho ena asofofo no ma mi 2 cities me fa nko top pampers mento pampers enfa mo me ba no na me nti me sole asa akọ top pampers nti ahwa me sole ye na me bie puno na me kọtọ pampers nti me kọtọ pampers no me bie puno me ye me kọ ba ya omosa ma me asa tumpunum ena me bo punun mu saa na me kache me busa ma me se ada na watu punun no se me nkopa bebia ameda na wontimi ensa ne me de enna da mu obi ena me sa be da abontene obi nti abontre na me amada saa me ne me ba no e da abontene saa mami ankasa owo oyo mami owo mami pa your friends Mr. Comfort oh fine okrom ho kro ne friends one telephone number ma me de minimum number mami na woni ne ti kumase ha no o mami ankasa owo minimum number me say ono ana wo me ya da na unti apo no asa konyema we
wana nyimo maame na woda bonte na akora ketewa yi so da ho ne hu nyina rashes adwafa no maame no mpagya me ehwe maame na wa wo sei wa wo me we ne yenta no mo yentafo na ba ko na film ti wa wo sei ma wo enan hifo ne wo kanka we nu mienu ebe ka ho mama dane ne hwe anim ebe ka ho ayenan pagya ne siw na so ye epese hwe akora ne na ba ko film na ka hifo ne wo sa nan no bema be omu sa wiamo ase ho a ekuro no so na omo ba passion no omko ana bema ne de wonko bema ne de nwo hwe me your friends eh e friend opim ti ono na ne wo ba de he menene wo penifo no ti we mo so papa ne hwan omo papa no no opim na ti opim na ne wa wonan e na wo da bonten opim na me no opim na ti agora wiamo ase wo nam se ono wa wonan e na we no swa tafo yi abakwa afri mu yi akwara ni sha e na wo de akwara da bonten sa e na opim a wa hwɛ sɛ da bonten ma akwara isu na bonten bema ne di enka obe onim minute na bema no ante nye bema no ma me ebe fami no ma mi nua na be fami no ne bema ni fie otamu dwane nye bema ni de hu oni fie hu okwa afuo na wa frɛ na ka chen se o ma men be fa wo bae no wa tup no so be ye waduru afi de wa pam wasi abontene Pentecost asofo akopa cha oni nyina wasa pam te se wo da abontin ma medumfo yi na wa hu mobo ate akoda efri na no brada akoda no woni nchen a wo dware no no ma na duane o so fa no na te se nkoyie kura ni nyina so ma meti kroma se mpo no wapam wa ade no wapam ne nana Mr. Ubenya ma me telephone number my. Ma me dem nim no number. Opim no so opim dem enya no. Wasi free manso. No number wo miti. Wasi free manso. Manso krobenso. Abri. Wo de na wo manso abri ho. Abri Benyi ni sene ma me pa wo no. I say ye komti mesremo. Wa. Ma me de one be ma mbapa ja wale no. En na ebusasa wo ma me ankasa wo no. Otiase. Otiase. O manso na okumase. Bibia ma minute no. Sa, ntia ye wo ma me ankasa. Ma me ankasa. O papa tiase. On say friends eh ma me de oni promo ti wo sorry o ma me pam wa wo da bonten no wo sorry akwan obefa so adidi wo bedware wo ye den Your call is currently switched off. Please try later. Mr. Nanu ha sam he say ababa wa bi ni wo say na ba no ba na ogira ho na me hwe ne so na me hwe ne fom na me say amane eno ala musa sa wono ogira wo ne hwan wose minua no wana to yeso miensa na me wa dwane afifie na maame apena wo huno ena me se wo maame apene tambe no pe no akroye so beda ha nyenne me de kwa de mi huno no Pentecost fo friends empen for presiding enda wa yi friends 100.7 aba pacho maame ne so bompene ne wompene chi ma ono ane ba ne meta de ono ane ba ne ma meta na me dia me no me akwara ne ne hia me akwara ne no e me mo bo ene ma me se ntime nana de me de ne ba na wode ne ba na me se wa hwe ni yeso
Mama na ye kama. Hey. Upamu ba no kra. Ka je ona nan. Fu ani kra to sa akwara na okuta no. Bibia betumi ese. Hwese se we twa wa abonten na akwara ne number Erade. Yesu so nyenti mode o. Na me se de wo ba de wo ye. Yesu so. Ka so akwara e bie na no akase na. Me ma me wo so wan kwanto me be di chudi so mo. Ya sane ma me so afiri mu asabe. Obeka sa me ma me o me de wo afiri na mo me ne ma me nua. Na eduru mra bi asa ma me pa asabe mpra bi asa. Awu bɛn na te ase no aye ne bɛn sei dia ya yenka no kura about time binom na sa wakwawo na ha no a wo be hu ode no kwa ya asabia ne ya ne family planning yenya ye pɛ akoda no de wakwawo aba no waje no sabatan party mi ato ne nana no magu a na wate ba bi edidi no modade a na mumienya bone na nyame chiri bone na ye nua bema oye sofo ya besre na nyame frewa enfra wo ho ohun sa adwuma ne nye na adwuma wakotere ho metimi edi sofo we associate pastor we elder mesre mumienya na nipa nye na adwuma odofo se ne yahwa ma asie no na ese we die akolant na se ema pani engina ho intimidi mu besia me so be like no subscribe no share no drop comment no so e di amma me e china sende ye be hia makra